Eguswa yejina adesua nsemu yede ani ebetwa Asante mantam no emu na ama Owusu Foundation yejuma ekobia enhye aban no asemeka se adesuafo nan bia ewo suapon mu ewo Asante Akyem Wenchi or the scholarship among sembo wo somas ne ntumi fo mu nkomani mu adesua mu. Chairperson Emma Foundation no Joanna Frempon ene Adom News nsentwofo etwetwe nkomo no wodi to dwa se package a womode ama school foi eyade a ebebo ne pa wo kire mu se package no ebi ni se akwantuo ene wom aduane a womu bedi baby a womo ebeda ni nyina eguna akwam ama Owusu Education Foundation said the bo awofo anoba afetwa mu se foundation ye bebo boa enkwada obenya opportunity se ombeko university sakodo no ene yetumi di se adwuma no mene wo kase yama yenya 4 of the applicants omwanya KNUST ebi enya UCC ebi enya UG University of Ghana Lagos ebi nso enya University of Technology sisi akotua wo school fees ama wo ye ma wo so enya traveling allowance esukufo yi a wo nso enya esonfaso bi ene Adom News nsentwofo etwetwe nkomo no wodi to dwa se wo nso na nya ade a wo betiada wo bema wonini abre ewo wo adesua eho na wo behwe se foundation nso edin no wo bema obia ate adwuma pa wo eye no Meda ama Owusu Foundation asipi o adefe ni akwanya sonko a enam foundation yuso ama nne mesumanya akwanya enye nipa nyina na benya ni sei se ne enam ama Owusu Foundation yuso ama menya akwanya ekolegwa nya meka ne se nyame hira wom na omo atenten Meda foundation na si yi pa me awo a ene ani je pi se me so metimi asebi ameso me ko school UCC enye bete se obetimi school fees no kram nye bete na se foundation afa ho kanyina atuade a na me kan se me do mase pi yedi kai me dia sadamo tumfo nyankopon wade fefa odinam ama Owusu Foundation so adom me can the mean so can be sent away, say scholarship, some the cookie and UST. That papa coming for something nothing, I say. Didn't call for the Maya, the young assassin, come